July 1st, Ekosi 11th August. Wo ba kurom ha. You say wa fade eye tuntum ni kokko. Awushafo nche bia na nana kosi bosompra Asantehene betwa hene ya onyan baby koye na fi se otomu no ene yetwa adwajo pa titiru ene Goaso busu kuku no na nhyehyeye da na num hososo na nanom nyina ebomu ekọ Goaso ya wo mkọhwe edi efiri honom na yete ho a yehwe ni mu se yebehwe da ira ebeye no dotiye na ya peno krabre na yensaka na no matem konwa wo afrens entwofo nhie mu edin hyehyeye ene eda no nyina atodwa eno na yesi hu konwa edin nyina ebremo yentu nkratew na yenhwe video no Siyenu wa woni mamamre sabio obrimpon se ewu a na se nibiri aba pa na nibiri aba ya to abeso no eti senia yeni abri Goasoman Yesu twa adwado no saa de enim se amanfo nyina obi a ofiri baabi kura ba kura mu obeboa ya ne atwa adwado na ni nyina ne se afade a sabio wo ba kurum ha wo de be yon eye kokko ani tuntum yasram obi a ba ha ani die nti ye nyina so nim se de amamde sitie se ogupo betutu saa bra no mu no ye fira tuntum ene kokko enti obi a e ba ha yesre pa se afade be ye tuntum ene kokko na ebra e be sha se ye fira tuntum ene kokko ye July 1st Ekosi 11th August July 1st Ekosi 11th August wo ba kurom ha you say wa fade eye tuntum ni kokko yesramo muntie ni ye na monhye no so ye mpese sabio abrafo ni obia benya ntawantawa anuti ya de to oman nanum enkanka Goasoman edurumre bia de bi ya so den se ni anana no ahye no ra no wo mo nti ase yesramo mo bia mfa ni die ma de ani die fata no ebuzana na bosompra tena Goaso ha no waye bia makure ansa no obedi ade ya hu se de ne kure tie enaso nyina ya hu ba bia pempenso makure ya boduru enti yesramo ani die fata ani die twat wo no Goasoman yesramo mumwa na yemfama yewura no isampani se wadi aye yiye no wana no waye se Goaso ni ba wo se unfra tuntum unfra kokko a obi ofiri ba bi ba bebe ehun abanu amu na fira tuntum ni kokko enti yesramo Goasoman se dia ya kan no pepe 1st July 11th August ya du tuntum ni kokko nko a obi aso a wo firi ba bi ba ha yesrawo ya press conference ye nim se betru ba bi bebre wo ba na wo fira wo tuntum ana wo kokko enkofa atade bia mepie ha na ye begusawa na brafo ogusawa wakase na minim anu nti na ye press conference ya bi se sa press conference ebekọ akiri bebre enti nia ewo ho no menu akwaku bedi akọ ofiri Goaso ka musie ni yama na kwaba na fa hama ne bomoye menu akwaba na wakasa aba fom se eja Asantehene betwa hene ni nifa hene kumase nifa hene adanse man hene ese afi we no enya fefa mayesa Asante me wa ni gie menu ntina sebi papa hwe akwati bonkoso obia bosumi mu ni afi mu ye na se we na adwesi wo de ewura ni me yefoma fa ho chenere wati ase enti Goasoman hene yewura ye dasebe o sebo so Asantehene ni fa hene ne de aba anyame adoma na wotwe die ni me ya yeko na yewura nso akwakosie ono ani ni fa hene
na ne Goasomahene ye ne betwa hene na akwese bosompra oba kunafo na na ma bosompra yankopon ne twedi ampom enhye ne dene o ma hyeda ebusua atena ase so de dai dai aba August 6 to 11 and I yakwakope na akwese bosompra krabre na from 1st July ekosi sa August 6 to 11 for no 9 to 11 for no krono eye tuntum ene kokko ene ye hye no kronim efiti 1st July ekopim eye sa 9 to 11 for no ye hye tuntum ene kokko wo Goasomahene kroduanim kwaku na chese metiase a enye yie ni na wotwenimu nye na wotwenimu enye dotiye ni mu no na emu no be abosomi mpo bosomi e ba ansa na bosomi a ye koye dotiye ni wo mu no ni nyina mu no ye de hye tuntum ye ni ye de akai se bi preduas abro ni se last respect okay san se na akwese bosompra otumfo betwa hene wote ase ni de wo ya ma Asantehene sa men kind na se wo manhia a wanya de wa ma na nso hwe bi ote Goaso ton nso abre bi ya wo de ye ncheke wo a wakọ Goaso bi afiri kuma se Goaso ahwe hours du obedi wo kem na nso ada Asantehene traditional council betna se bi ya na akwese bosompra ye dai eba bepiem ewo ya Asantehene traditional council dia ene na yesre ne yesre se na nanom nhihye ya mpelefo de agu akwam no munya dai omuni so emfa mayen eno ena sisi ya de ababeto apono so a enyina ye bobo hunti 9 August to 11 August ene ye kwakope ye na akwese bosompra ne dot ye obedampam na de twato knife no ya kwakokra no ewo ebem okay na watweda no yehu sono ahodo de toto miamia bi so nkuru atwa ho ahie nyina ehye Goaso ase omu nyina abaye kokko se de omodi abaya abrafo tisi montene so eye niema ne ade a eno de na ye sa na wotwenim we no unzuzu se ewadodo kwakoi 67 preduas ade awo no no eno we de wodi what you say enye de ekomo ye de ye na yenhwe se ade ya wodia na woni ho kra mponi ase epese ye de che enipa ye de ade we be che no som ade we be som bo ama nipa kro ne se obehwe ne yie na da ne da nyina wudin wa de wobo na ode aka ofiri se ade we firi ho no mu a wudin ayira woni tirim ni na niso what you say yenim se na akwese bosompra se bi wokọ akura na nanom be kan ne yeso ye be kan de wote aso ye de oye na nso so obuo ni anidie ewo de ese ne fata no wa firi mu oni ho okay ena afa ni ya hye da Asantehene ama da ye mfanye dotiye enti bosome ba ko mi fanse na mfu aduasa ba ko pe no se bi wo de hye kokko ne tuntum a ensehwe what you say ena kuro no mpanifo ewo mu a omo no se bi omo kon yomro mu gyaje si je kuro ni si wo no na me no mu yo no ne ye na nka ho ono mo na ne kọ okun no omo je asase ne ye dai esi ho eno oba no be dai obedi ade enti se kwaku aba bedi ade no ono nso bra wa bo bre tene se bi mpedo se di otwa sapa no what you say wonim se di otwa sa nim se na chiachia enti yewura woni ho sei no watwa sa bi ato ba wonim de na chia dai aye enti se na nanom e wo na chi no suso mpese omo betwa sa na chia ne de a de wo so omo ye ne se omo so ye ntoto ya edi ahun se bi ahotoso ani gie bi enkofa wo yo ndement me wa so bi nkofa kontuna se medi bone bi ene ye bon ka ye ne hye da no to wo ne ye tweda ne mu kase de a ebe ye nka aduma tonkrofo tirim ebe che won se bosome ba ko edi hye tuntum ne kokko de wo bia be wo se da bi ye den ye nim se bosome ye se de ye nim bibi se ye dai e wo honum nti July 1st 31 days 9th 11 naben o cheke kro nuru 40 days mpo wo sa brewe ni ye kwakọ de ye kwakọ di nti e besere se eduru honum a afansa deduana kra na yesi emfa nche tuntum a elise tuntum efiri se 7 preduas se yero da se bre o se ibonso Asantehene fa hene to foma deduana ya yero a se so mo fanya ye ni kro no bi ye hye tuntum adeduana na de tabo no so ayda yi atu kro no so nti omo nso so ni bi za wo se 40 days ye de ya brade de yo wo hye tuntum ne kokko e wo kro nim nti omo no de omo mumra no so ana ena we ni de wono ne ya na wotwe da ne dada ache ena fei ne de da ba yero ama kwan se enko
mponko yi no and a wo mo de da ba say da we to da we no ene ye kope ne korabre enti bosom we ye hye tuntum ete sa da duana ya yewura hye se yemfanye ye na na ye da se bre o se bonsu ne na wo tweda ne dot ye ni sa na akoye ba we de ni betwa hene ne da fom ena mpanifo atena wa ye hyehyeye se bosom we de ye di hye tuntum kosi se bosom kura ye besie ni wo mu no e bedura mo ye ni so sa amfanye de emfa ma o mo sanse na nanom mo nanim de ye ene o mo ye o mo nanim sabi o mo so snap mo so nsuo mo so nsem no o mo de so fom no mo nanim de asase aka ye de akire wo mo ye de susu afa ni yesu amane ne amamere ye mfa wo se enye oyo na de o mo beka no ye ntie na mfa se bi mpre ya san hira bi ne mpuntuo bi so mere Goasomahene kwaku na wotweda no na okọ honom de okọ atan de oba atan ugina wo de atentrodo se de na amane bonisitie no ene mfunyina yehu ye no nipa ebunkam fa so pa ayiyoyi se na wosi ebehu no opese wo hu no kwaku me de kakra metimi aka fa ADUMASA TV kasamfoni so ama wiase nyina ate ye na akose bosompra wetumfo betwa hene Goasomahene asebie okọ akura aye kwakoye na yie ana ekwa ni dot yie on the 9th August to 11th August yes July 1st ekoye nyina ye tuntum no bia ye na awotweda no se wa ne ye kwakoye ye ni dia ye nko ne kure ba kope ye nko ho sanse ye na akose bosompra nya wo hene bi akeke ma dika aka twesa Asantehene ye wa hemfu bu ho mo tofom a Asantehene ni wo mo ho agoro ya wa hemfu bu ho na se mempredua so mo to sesi a menu Asantehene won fom ni agoro sa entini ye wo hene bu ho a wo twen ma ne hyem kakra na wa hyeda ye wo hene bu ho so a no agina so na wo twe no amu no ye afiri honom Asantehene ne kasa yitie won asasi Asantehene na fichiri ne bonkum ye de eye ne dia wono na sikadwa kasa kire na wotie tie ni die ni ye de ne enim etire so da ye pa e ma Asantehene one Asantehene enti wono na onim de ye sabi mpredua sikadwa wesagu na sum a wo se wo ye ne nifa hene yi eda se ye mfanko ne betwa hene yi kwaku na wotwe da nipa be gu Goasomahene ma mehu se sabi mpredua sadi yo ampa wo frudua pa ne pia na ampa sa ye na akosi bosompra wa bobra na wotweda na mehu ye enipa ba ho unbe ebe be pakistan unye bi kuro no so wa ye mpuntunyuma wa pere mpuntunyuma se bi wa ade esese wo hene bi atena kuro ma wo pere ma kuro no ye na akosi bosompra Goasomahene wa pere bi ama kuro no ne kuro da wa na yaka wo be di ade wa ya ade February 27 fi kopie mu okro dua mu onom eye ne na wotweda na nka me de me free se nka beye na wotweda bi a ye ne kuma bi na nka kwaku na wotweda ne te se dot yie na wotweda mpo no ekoye se dot yie unya ba bi na wotia ne ye te se ye wuransie na mu wo hene ba professor wo ya wo hene boachi eje wotumfo hia hene a wo besi Asantehene na wo ba no kwaku jai nipa nya ba bi nyina sanse Goaso wo biti wo won te Asantehene din da wate kora wo hu ne da en wo te se wo tumfuo e ba ho na enye wo tumfuo na e ba ho ni nsi anamu na ye dan e ba ye obi ye bepe na ye dan ahwe adana Asantehene wura wono amu ko akokora no betwani enti sen na kuro ni besia ye bedane ye dan abutu enti se na wotweda bia ye na wotweda yi se wo en ye se koye na dot ye ni pa de a mesusu se de kwaku enipa ebekọ Goaso kuro dua mu no Goasomahene no ne nkuro ehyehyɛ Goaso ase no ebeba na nanom atwa Goaso ho ahia emem totoro so de keka ho ahafo ne bunu ne mpatam na nanom ewo ho no mo mbeba kura no kwaku ye nkọ sanse sabi kumasimpo di akwa de akwa kan ho enti ye de ye ntime hye Asantehene ne wotumi na nanom atena nkonwa wo Goaso ne wotumi nanso biaya ye kwakoye na ye ne be se so moma munye kese kakra nya dai emma ye se de be ye nipa be ba wo be benya ba bia dai atena nanso ye nim se nka bomo hene wo ho ye na nka bomo hene ono de da ne da nyine ne di nkomo wa homato free so wo hye ye nkran se ye no se de nipa si bunkan fa so na ye yi no onimi se dot ye ndie mu beda wo kakra ma obi enya ba bi de ne to ayedai esi ti e bompa ye se e be se na nanom ne twedi ampo beti wie ma be duru ho e kwa kwa de kwa kopie wa se de na nanom ne atena nkonya wono ma ehwe akire sesi ai no enso so sabi e be hwe na ye atoyi ama ye na na akwese bosompra so akwa ekura asomdwie yo kwaku ye da se ebusuafo nti yakopon ya dom a 9th August to 11th August
ɛna nana kwasi bosompra Goasomahene ne dɔte yie no ɛba so yɛsɛ na adɔfoɔ ne agyanfoɔ kɔ bɛ Asante kɔtɔkɔ wɔsɛ to abɛsonwene no nuankɔ yɛnyina yɛmmom na yɛmfo ɔdɔnkɔ bɔ dom na Goasomahene yerenom abusua emma nkonyasofoɔ adeshi obi bia yɛnyina yɛnkɔbom yɛnkɔdom wɔn nkɔ wɔn na wontumi dɔte yie no mfiri hɔ sansa Asante afi ayipɔn miɛnsa ɛna da yɛnim aha yɛ ADUMASA TV ɛma wo mo ani tia anya ado